yaseda no enkoma wo emre ne adaje a wode ma yenti wadaroma se de wonimu no de bonkrata no wo ho na fe akudie mu nsam nso nti nyame agya oba ene ho konkon de gina ha no peya de eba besumu wadaroma ntuni off na ne opesa wotie bia enkeka wasumu na ebe ma wo peace of mind eno ne de brewo ti owura Bismarck akwasinsia Boatin JP Jordan disappointed dame wona memo akwa be papa yoso na bia boko nyame ti ase na adumara kwenti ya saba biem na ebrada sa and then the last day of the month of September bosumie ne Ghana anhyere ni niye si nyame ahwe nyina so abedu sa abrea da bia me kasa nya ahofe Adom we equally have suffered same fate but na Adom na sustain ye ye ko stress wona afi ne bosumi nyina ona safade ato ne sare afro no onye bai papa ntina ona kumemo ti sade part you see amen fa nya agodie na nyame ase wa cross the 9th month of 2025 enye easy at all. You were 12 months. What cross more than half? Hey, Ebenezer. I'm not even. Na bedruni. Ne odemia beduni. Ebenezer. Kwasi mi so to be mame. Ne odemia beduni. Mayira mekino. Ah, Ebenezer. Mayira wasi. Oh, papa. Meda wasi Ebenezer, meda wasi. Oh, aye ni nyina. Meda wasi Ebenezer. Ti ani team ni nyina papa. Yesi eda se. Eda awurade ase. Eda abusua ne yetiefo ne yahwefo papa bi papa yesi eda se. Asedanka odin. Na wo ya asase ne awie na mpa. Ti wo ade asase January no. Yedim so de yembetwa 31st December. I'm here 2026. Uba mi adi enkwana menya papa yes eno ne yempaye emaye nyina ti Awurade nya ne sa maye amen nya ne sa maye na Awurade hu mabunu no mu bi mobo oh kwasi eno ne si me hu video bi mi ampa na wusu mentumi nipa hu ni nua sese bi akokọ combat bi itia na dwene so wow yeah I said, no, so so as you chew baby, dear free get no so butu dear na ebe so sa every aseba kuma setena onto mo buo dear na ebe so sa sebi chini patu tetia na yase butu no why onji dear ade nko na ba untimi resolve if you see lawyer pani pa na case o se so nya asem na betin ba cross over no fi am solve Manin kopie mo court. Ano brebre. E ma bato. To na bi afia yen kan kire ho se ba bi a maduri de me pa chew. Enti woni mo nyam so. Eyi odi mfiri ho. Wa ho ofo na akuta no eyi mfa mfiri ho no. To na bi a yen kan kire obi se me ye sorry. Sa. Yen koyanim. Na asudwe mra. Eno anu afia. Kwasi who sorry yes answer kwasi buadi beba na yenko eyi na Adom online okay in Adom online na dia by say we use wooden structure tricycle to transport patients to health centers ataso resident nation kwasi that's obi yare ebobo dua ne papa to na kwabrane en tricycle yo abobo ya ebi ye do omo hospital na no kura me wo mo I'm so wow. Na abobo ya otuma sanam kwambo ne so. Na egbegura na wo ya ekura eye amono kura de dase. Eye wo da dua so ka ho. Say. Bi mu bro. O de wo ya wa fiche wo nante ya no wadu. Wo sorry akwasi aka. Fasidama de obo. Obi nyawaye. Obi nyawaye o. Yesusu mu abubro bebre. Ye nyame de otumu se santa ya no abre o. God ye o ye me bia ye bekasa. Ene kwasi buadi abenti ye mo no so akwaba na fe ono emfa gudie mu no entoso ti ye besa aba de bonkrata no mu ene Adom online na fe bie phone lines no anso do headline no aba nti honorable Eric akwasi buadi e mo akwaba honorable Ophelia Afiamankwa Mejonso
Nyemidin no. Say MPA. Now they know dear. Dabi. In front of Yamankwa. And Cadin Ophelia who in Nyemidia. Okay, we say Say and one of Macano. Is it you? Brakwasi, me na ka say ni di ne mabono. Asi ne di ya. Wasi Ophelia ni nyedi ya. Menka so Ophelia ni nyedi. Na ode. Wasi Ophelia fia mankwa. Me say enye sana me di. Ophelia mankwa. Ya bo so onim ti kasa sa. Sa no person obo. Ni eche sa no person obo. Sa de be. Dabi I want me mo bom din sa no. Sa. Eh ya bo ni asa no. Sa de be bo no. Sa. Me nyintum. Odo de ya ode. Na pe o betue ni o. Brian zo. Sorry, ya no ko twia. O ti me bo din nsa no sa. Me ta ma kula shechiri. Ya me ma nsa. Okay, me ta ma kula shechiri. Eno so e. Eda o so. I was no sibi who way is it Dr. Kwame Che? Yeah, the stadium no. Yeah. Nations FC almost stadium. Abrakese no. But before we na we say o metim dia tos na ahwefo so mu de. If you say the papa ko part me stadium say na o mamu nyina ye bo Premier League or Astro so dia. Akwasime nyema o.